Onuane ne adofonom yede eyanchia wa wiabre. Bernard nie. Mre etimi dane na mre so timesesa. Ni amidi to bi afo ne se omre maya aya mani areho na mani abobo. Na nonsia na obo ya na wada no. Nonsia betima abo anopa na wasori. Nti se nne ni wo su a chena obesere. Abrabo so onya mrinkatu. Abrabo oyemre. Aya sembi na mepese ye nyina yedi ho abubu na yesua nnoma bi free asemi ya meba bekan. No bi ekoso asase a yeti so a edi enya. Edi mrantie enya. Edi nkokrafo enya na edi tse edi mani memanya. Di asem tima mekasa no. Sika. Ene sika ama aware aye frene aware. Ho aye basa. Sika ama aware da adeja. Sika ama aware emfria ntoma. Sika ama aware enido. Di entima meka sa asem no. Kani ya maame ne ya papa no na omo ware ewo doso. Ba ne mranti a yesisuin ya ware akoye sikado ne ahofe. Enti ya ware anopa no nsia omo anumere no nsia no na aware ne agu. Ko bibibia timsi ya ware no. Ano se minyini batoye na abrochire emaso na ye nananon koko no omodo nia ono koko kra na odo ne banchifuo na de odo aburo o konfuo ma one ne yire ne ko oba one ne yire ne ba nsuo tinko bube owura mu ho omo oba fie a one se nsuo abo omo a omo obre no na omo osere omo kasa sere edi doba banne aware a bane ni be ma sere no oye mako free asofofo so ekosi adinsifo so akonfo so bia aware enye enne sofo yire na omodi no me sorry konfo yire na owompena minister yire na owompena dientia doni aware num aware na nipa ne ko ware no bia ni sika bi ni wo no ho na okodi nachi oware ni wieye no enam se anya donti no one ne hia nakora no a anije nim se nkanka sika no ebeye ma ahokyere be kakra bi beba aware ni ne de one de bobo asundue ni fie na aya ne mibisa se die ntima atima basa nne no eye anibre pesa minkuminya na amasa no ma na awura awarem enne beri mate abrochire odisika aware ba aye ne wedding a odika ahye ne nsa onfa sika nkoma ne yire nsida na ne yire no osi wanru no ne ba ne so si wanru wonchene die ntia onigidie wo aware na oware num nti aise opene at ne de ne oy be ma ne so opene de enne berima one ne yire bebre emra one ne obre nyina no
na odwene se sika ba meja aba no sika ba meja aba no sika ba mekwa ko ware ba foforo because anye do ma me papa me nua brante me pesa me di askwanya we maye ho se momye fasika ento nkyene na yempe yakomam ba ana barima odo na onene ntena na asundwie mra fie sa asundwie wo fie a eyesene se uwo sika ewo fie na asundwie ni ho ena asofofuo bebre eni asundwie ewo omwawarem banne mana aba wiase so nyina epa asofofuo aware ema aba wiase nyina epe bogus aware die bentia enne sofo no benya correction anya ka papa adam boga ne obetima mane no because nya onene ne te nti omane na one de ordinary homeboy na oko out or the onion be out because we dey obof abruchire enti se BBC ne obafie ne ono betena ena se donni minti no na watwe ne aware na be ye wedding poppy ko gina Sunday ni no better for west no na ye better for finish one day me sromo mom yenyi ahofe mfiri aware enum na yemfa sika mfiri aware enum na yema do emra yemu se doba aware mu a na se mu ya adwene ba ko a ubehu se mu opesika sika ni timi china because ba ni nya kwan a o ma be ma ni hu be ma ni so wo kwan a ba ni hu nti mu ka bo mu a na akoye pipa enne belima be yi chop money amane yere oyi man no ne obeti de ato ho no ba ne beti afri chop money nu no odo so sene de odo ya aduane no chop money na ba be ma de amaso fa nya aduane no ne obeti afrim no odo so sene ne ba ne de be ya aduane no because odo ope de aye ade asie misromo momia fa sa akwanya we so na momia fa yakoma so aware ne onam sa no mani ntino wobati bema we yaku ne yere ba we ya bema we sei e ma sunwie ma wiase eye do a eni aware ni ma meni se mobetie asenwei na ne mranti a yaba no ye de sika ato nkyene ne ahofa ato nkyene ne ya hwehwe berima ofri yakomam obio onibio ye ne abobra na asunwie aba yabrabom ne akuku one yare de aba wa awarem ne obehwe blokunat na mani pa bodam na stroke achibi yare tantantantane ne nyina so firi awarem adwendwene medaye nyina se eya musomfo Bernard nie I believe say what menka aya hwehwe me videos na follow me na nyame atom ene awurade asundwie ntino wobenya nsema ebetima boa wo na wanya futu afrim na wo de abo brada achi na asiw yie nnane wo su achina obesere ema waba mumu na ade sa na nkyere se ade enchi enye de a uye de beba nti dia wo biara kuramu yie na somu yie na hwene yie na daachi so beba mfaso amawo hwehwam Smell TV obo Smell TV Bernard Asante ubenyam ewo ho uko YouTube obo Bernard Asante ana Asante Bernard ubenyam ndwom ubenya me preaching ubenya mafutu sem ba bibiara ene page bia obehwehwe me no wonsa bekam wohia me so a wo frame wo YouTube re wonya wo frame wo ada Instagram
page na aka bia wotim se etinye call biara wo frema nia ekire so me no beche na ya nya asonwie afrem meni se awurade adom nti no wobetie me na wafa masema me ka kire we na wodi abobra awurade nka ho awurade hwe osonhwe so pa nia okire so awurade mbia bi adom pono ma wo o ma wo nsebi na omfata e wo na adom mu amen